de amamo ofa o pa ponche pa tini weni abere no pa ponche nam one is a monkey boss senti ne ya just coat HIV goat HIV aba enti mbacho so he ohusu ye no anu no okay afa feedback Afia yene yanko mo ase yasa kwa babiu da babiu okay on speaker atanasi come ne mo za mo Afia no ye ba pa ya on de papa ye kofa body brain me fie wura so pa na nu yi eno e pon ya mi di asem na chi ba Afia papa no kire say ono de on ka hwe ne nsa ni papa ne ya de ni mu sani omori dwanya no hwe na emu so no ojitum say wine bone na etia ne dia on de odi no che no there are san yale a ope wa san yale so a ope na kuma mu de ahwe ni na kuma bibia ni ho tini nyina ne se ye be hwe na se bia sofu bi o se nso so de ne be ba afawi ha so say ye honam o say ye hunhum say na de ba ko say fiora no niska enti no so onya bosia de a so o che say ni odi nsika nyina akon ya de yi o nyanwie so onya bi onya bosia de a ye bedi na chi okay na ya pe ba bi a wotu akobon no ba so anya sika ne bi de a ye ntimi endi na chi obefia o obenya bi de o de be sa ne ho ya de obenya bi sika ne nsan enhye ebusiafo kama me dwumadie so enoda asema ye di ni wa ha ehun feedback ena ofade amaye no ye papa baako ena wodi na asembe dan ye kire se wo ye fiewura na wadi anyamebra asema enam so ama se de yade atete ne ha ne panti osusu se nipa wodi sa aboni ni di na wo ye ono ankasa ne tenant obehan ni fie ne yere betena mu a tenant ne ka kire ne yere se o fiewura ni yere enti no wonu aduane amani bi ni usini ama sini die bi mai kwawe ase no na ache se fiewura age papai yire aboso a oben nso so ate aka fiewura so medika so boma afedie yade achechire fiewura yi be ma no kura de ono ohwe se de na ade ni site oja okura koye sanse na ani enyan akokura ma dibe ade a wato adi wansa ne ade nso a wate a onim de boboba astarte boboba oso okoware ye wotun oba wono ankasa no ohun ba no ohun say yes memfimu minfinie mfempade mu mpade nie wei ena nyankopon ayi ni se memfa ne nya mere entu ohun we antwentwane na ase we ndi agro ho kura wo de opasam to oba yanim oba ne nso te ase ye den ema no okay kan ya kosi se enya mpratwe mpo aware kwan so enti bright chese okohu obaya busua eye obaya hu ade etwia atlensa enkontamo nyina mo fancy kwan ni nyina wo twia ya abusua ni mu kire se waware oba no na de atensa nse oba obi wo ha no wo ni krom na obaya ma no susu wo krom tu kwaya ne ho ade a den no wasesa ne niema afeye se oba na ye den okwa aware ase na se bi wo na distance no mu ye yi kakra de ana se bi oba no won toto ye kakra sa wo ye ne ho ade awie a oni be ma ni timi kan enokra ye sra na wo because that moment in the wabaye ho ade nti wabaye ne dia enti se bi awo bibi kakra bi apesa otwentwa wo na ase kakra nsa no waba ni fie a wo sra be ma ne na busuafo so mesama ada bi amoma me nansa enokra enwa nansa na se nanu anai bia chakura ye bia na wotwe na wo de ya ontutu ye bi no asesa ne ma na akwa aware ase bra yi se oye oba no ho ade awie ye no ana oba ne ba besense wo se na da wo enema ba ako mienu bi a esese wo ye den wo toto ewo ni kurom ho no mansa na watimi aba aware ase enti da na oye oba no ho ade no we enye den oba na ndi nachi amfa na anko ni fie wote ase o se eno de etasisi bema isi wako oba wako akoye ne ho ade wosira asa nansa duru ya oba yi ma mame mfa enya den nansa kora etimi ya na awotwe entu de mame ntwentwen aso watwen na awotwe adu oba yi ma
What friend yira na yiri oh migusu ameye ntotoye no meba na bosome aba obayi ma na sembe nie be ma ise wotena entena okwaba no no be ma na busuafo se abusuafo me oba mudi machie e ma me koye ne ho ade osra me se na nsa ode toton niema obeba ma ware ase ma hwe na nima omma me friend nso so a nsama a okeka kire me na ase me nti ase